Muma ye nyina yenkase onyamiye na do he oda. Amen. Da otumfo Nyankopon ase. Wo mpempenso a yehu Nyankopon de yen abeduro. Nuanom ne adofonom. Ene da ye fiara da. Ye nyina bedi ahyiamu ewo agona. Na kware gidifo ehia dan mu. Ye bobawura didin ampa. Bible say obi oba awurade din biara no ontwe ne ho mfiri ade a entene ho. Odofo Onyankopon de bibia hwintan eyede ba ade ada woni pa tamo eba wo pa no doctor bia ntimi nkyerɛ wo sɛ eye ke ana akora no ba beto ho ada wo ba wo nso onyame timi de kyerɛ wo sɛ brɛ na so o bɛkɔ tianie pa onyame timi de kyerɛ wo na mom ɛda pɔte ne tamo a wo bɛfiri mu no de ɛne de won sanka ne saa. Hallelujah. Amen. Adofonom moma yɛ prince wɔ potiatia ne mu agya no pani ayɛ bia kɔda Samo brako a Onyankopon anam ne so de ne kware gidi asɔre baaye owu ba fa ne koe Samo brako akiri no ajabe beto adwuma ne so ajabe akiri no me pa chewo owura bia ana yana na bia ne fa Joseph Ampadu aso beto adwuma ne so Tachimenti ya uso no mbatra adwuma ne so. Ye bobodia adaje bobo. Okofuni Joshua. Amobe so adiye anwumam. Ani asempaka adwumam. David o ware no. Ebe so adiye anwumam. Ani Onyankopon adwumam. Adofo asankafo pani Noah. Ye friend Noah adwafo. Papa yi ono so be sha adwuma ne mu Onyankopon se na yentu ye hofo na yefo Onyankopon asam nkyira kyerɛ ye ho na wurade yi da bia si wasa obopon nipa firi ne nnwuma ho efe anika eyefe Bible say odini ni dia ofaneko ofani papa ko awurade fa otini ni komo bi fa nhyɛ na komam ade ya munyina amote obi ate sɛ senior apostle John Osu Echan say why late apostle Sabrei infoni na ebo hɔ yi papa na wasata de fitaa no ukɔ untimi TV a opichi memeda anwumre bia ɔno na sɛ me sɛ wɔsɔfo ɔde ne nsa gu me so ɛsra me ho ɛsɛ me den ama me baye osofo won kware gidi esomo Sabre awurade ato ne nsa yede afre no. Hallelujah. Hallelujah. Oh, ada na mo amoto boy nsam sha awurade ani monyam hwe oni dia wo ada awurade asani anase o na wo ahi na wo bawu Solomon episa nyansa fra awurade ho onyanya nsane bi enya ahode abebre na at long last me pa chawo ebra wo bewu no na ona mabosom so na senior apostle John Osu Echan de asedan kanya me se one de oda so kura ne mudiem ewo Kristo asem mu waye bia gyanchirima o wabako samo akasia. Hallelujah. Amen. Asori wo hokra ye konhyiemu a na eni tent e betena se na ye kwahai na eni konwa e betena so na ye kwahai ebra obaya senior apostle no watimi afesa ne ma we nyina bi empokura wahwehwa asase a enka ye besi university ene nursing training ahodo ne ye headquarters ne ade nyina na so so agyanum mpane bi nso aka kire na jamo mpani no ebi ne me
ebi nso no hwɛ na yɛ wo deɛ ne yie hwɛ w'adwene yie o na wo ne wo kyɛ ma wo bɛkorɔ hwɛ wɔ berɛ bɔ yie o wo ne berɛ a awurade bɛfrɛ wo ɛna awurade se me ne mo nkasa asɛm a na no homeda me ne mo kaeɛ no ɛno a na ne me ne mo bɛka ne dɛ bɔ nsɛm ma Jesus wɔn ne wadamfo tie ne yɛ o lesi ne apostle John nso ɛkyɛ ɔyɛ madamfo na ɔyɛ me papa ɔyɛ me nana ɔyɛ me biribia hallelujah amen adenti na mo ho mo aboto hallelujah mon keka mo ho tie ne yɛ o na deɛ ɔka kyerɛ me no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm no sɛ manti amfa anya adwuma a ɛnɛ ɛbɛduru baabi na nkyirima nso so ɛbɔ me din odiyifoɔ bi tena ase ɔsɔfo bi tena ase na gyidi ni agona ne mo ɔno na awurade faa no so de gyidi yɛ dɛ ɛba akona na ayɛ abakɔsɛm firi saa berɛ kɔ bia deɛ wayɛ bia yɛka ɛbɛka na abakɔsɛm hallelujah amen wiase agyapadeɛ mfa nipa nkɔhwehwɛ o papa yɛ bɔ ne bra sɛdeɛ honam fa mu bra mpo no wabɔ bra Kristo mu nso wabɔ bra wanyɛ duru a mɛbinom adɔfonom saa na tea ɛnyɛ biribiara na ayɛ no awurade na afrɛ no ɛbrɛ no so ɔka kyerɛ me sɛ Joseph menkyɛre bebree yɛ a monhyɛ mo ho den na wanka nkyerɛ yɛ da biara menkyɛre bebree mebɛdii mo anim mebɛbɔ ɔkɔ a bɛdii mo anim sankwagye nti hallelujah amen lay foundation papa ato hɔ ama nkyirima okura futuo okura maniyɔ brother sister abrabɔ bɛɛ na wopɔ no wɔ asase wɔ so ɛnɛ ɔkenkani Emmanuel Tawia ɛnɛ wobɛhwɛ asɛm bi ama me 2 Samuel chapter 13 verse number 1 yɛnhwɛ nsɛm bi hɔ Samuel mo ɛtɔ so mmienu ɛtidu mmiɛnsa nkyɛn mu edi kan yes etira sɛm Amon bɔne ne wu wate owura bi deɛ bɔne ne wɔyɛ dɛ owuya Amon bɔne ɛne ne wuo na yɛyɛ kyiri no na nsɛm wɔ nyinaa kyiri no David ba Absalom wɔ nuaba fɛfɛ bi na awɔ nuaba fɛfɛ bi kɔ ne din de Tama kɔ so na David ba Amon pɛ no na David ba bi yɛ fɛ Amon na bɔne ahyɛ n'akoma mu na wɔne bɔne no ho kwan a ɔbɛfa so ayɛ mese asɛm no mato din sɛ hwan ne wadamfo hwan ne ofutufoɔ afutuo bɛɛ na obi di ma wɔ hallelujah amen nyame adwuma mu hwan ne tufoɔ wɔ setire mu a wɔwɔ baabi a wɔnam no papa hwan ne tufoɔ ka Bible ma me 2 Samuel chapter 30 verse number 2 ɔka asɛm bɛn na Amon nuaba Tama nti ne ho hiahia no ma ne yare na ɔyɛ ɔbaa bunu bɔne timi dɔre nipa dasani saa ma bɔne timi dɔre nipa dasani ana abɔ ne yare ɔdwene bɔne saa abɔ ne yare wɔse na ho akɔ no bɔne a na awura ne mu nti no ne ho hiahia no ma ne yare ɛne ho hiahia no ma ne yare na ɔyɛ ɔbaa bunu na ɔyɛ nipa bi a ɔyɛ ɔba bunu hallelujah amen kɔsɔɛ na ɛyɛ Amon den sɛ ɔbɛyɛ no biribi na ɛyɛ Amon den sɛ obɛtumi ayɛ ɔbaa ne biribi kɔe na Amon wɔ adamfo bi na Amon wɔ adamfoɔ bi ɔfɛ no Yonadab hallelujah amen mafutuo wɔyɛ metue ɔsɔfoɔ odiyifoɔ ɔsampakani tiɛniyɛ onyankopɔn adwumayɛfoɔ obi hyɛ nyame adwuma no ase no anka na wɔyɛ ne yie nanso so adamfoɔ bi ɔde ne ho kɔbɔɔ no nti ɛberɛ a wonya akɔ abɛyɛ ampi no anka na wosuma ayɛ nanso wode wonyɔnko ampi bi atu afutumpɔne
Sanya sane ya no. Hallelujah. Amen. Abaywa eka ye wo wa papa tuufo no eka giri no ana anyamsom no wo trem abobere yie sinipa bi atu afutubone bi ti asema na me ne wo kan giri adwuma na wo mu no soye no obi atu afutubone ya o mo amoba hampai bo adofo no mo a modi wanyankopon fie ahimfire mo ba ensem awurade ma me ka kire mo no montie na ebaboa mo. Hallelujah. Amen. One or two for Papa Adawroma yanko yanim. 2 Samuel 13:3. O say na ama wo adamfo bi a wo fe Yonadab. Wo wura bi a ye fe na Yonadab. Adwumpani mu details. Hallelujah. Amen. Afutupane Yonadab. Me pa say Yonadab wa braboi. Ayade a woni pa bebremo ufia wutim wajumam abra ukodi match na ka wuti ne kura ma draba fo pewasem obi kura na agye so obekire odrabe ne kwa but afutubone bi anano no obi ka say o say ya panka akutu odi eso no udi wi a sika do mpe no ya kwanse no di obenya bia fa sa kutuo no mu pompegu aputuo no mu a ubapon no anya sika bebre wani mu be ha se egu ase. Hallelujah. Amen. Tieni yo afutubone ade a masa ese nipa hu chetuo afutubone hu chetuo obi betemi atufo ama gidi a wo na firi wo mu ama na wakosom bosom ne obi betimi atufo ama ena wobete wo afra asare a wo yade wo mu na afutubone wane wadamfo wane tufo afutubone nti hwede wa wade aye obi atufu se de be ma ne ye ne de ahi ye show no nenkwa no disi ja so nsala ma ne mene papa. Hallelujah. Amen. Enyado anso yanoa enso ye poto ne de ye nkwa na amena nu ba bi ye se bina pa chew unya di a wo ye de bebo twene amoasa wona mana wo ye mu bo twene ko na fa o chiame. Hallelujah. Amen. Na wo yi ano aduane bi a me di ye nti o ye de nti na me mu bo mu se cause wan kasa wadamfo no ogina won kire no be hu se bi a wayi mframa. Hallelujah. Amen. Tenio afutubone ntio sister awade na wote hono tobu ase ama obi ntu afutubone o me say owura yi betu owura ya afutubone bi na mo betie nsam o afutubone nti ama awade agu afutubone nti abra wo siso a wo ya papa awa enka virgin ka benya ka doctor na ka ba ware o enso what trans ya menya me pen o me ni bi etufu de na da wa ma me pa chao obi o twitro agubi. Hallelujah. Amen. Tienio afutubone nti sanya afutubone a sanna abia ka we ye nurse ni ka we ye teacher ni. Hallelujah. Amen. Ka we timi call school abo wo bra na so afutubone obi tuwo na wantie na wo de mama sam si wani so na wo de abrabobode bi si wani so no anwie wiye Mr. Kwane wadamfo afutubone nti amen obi aye kromfo Mr. Kwane wadamfo. Hallelujah. Amen. Kai Bible mame na ama wadamfo bi ofe Yonadab. Na ama wadamfo bi ofe Yonadab. David nua Simeon ba. David nua Simeon ba. Ko na Yonadab unity for say. Na Yonadab ye wo bia wo unity for say. Na da wo yo dadafo wo yo ponsam wo yo Lucifer wo ya diagro ba sawa brapo obi otu afutubone sister wo diagro ba sawa brapo anya futu nyina na ya papa tie futu we dia wo dia afutu we dia aya futu papa
Hallelujah. Amen. Afutupa. Kababu. Verse 4. What say? Na okatre no say. Ada wakatre no say. Adenti na wo ohene bamu ofun se da no pay. Oh, sister. No ba pa. O so ti say ye. Ada be man de na wo ya wo. Opo onu asmati. Nipa bia wo secret no power. Esusu kan won se me kire nipa. Enye nipa nyina ne tufo a obenya nkwa. Hallelujah. Amen. Enye nipa nyina na de wo ye nyina wo huna. Oma ho abutupa. Enipa bi wo ne subai ye fe ne konini ni. Hia me. Nkwa ya sam se de fa ma bi kire o. Aja wo pa so de. Wo de wa ye ho ya yisa no chia. Si wani so kura ma bi o highlight kura dum. Na me de we so we di akura bono. Ade akura na o de body trim. Afutu body. Hallelujah. Amen. Obi timi tu oba futu body e ka kire ne se wo ko fie hoi wo ko afa konwa si fie ni mfimfi. Sharfa konwa ibrahim. Fa konwa sie efie ni mfimfi. Bama no bato a wachia wa enye so. Fa wonsa ba kusumu ano. Na wasaka che wasa safa ba akoka ho. Na bonsa ma betra wa dwem na otufo. Wachia wa enye so. Obisa wasamo emuwa no. Ubebua no nso atwa no poa. Hallelujah. Amen. Na oba de ne se sum na no mienu no osi efie mpimpi. Amen pa. Amen. Me se ho no wadamfo. Na ho ani wunia. Te brama ne tu ono wahia ne pa. No waka che se ho na wahia no no. O wa yiri bi ofia. Wini mi wai. Se brama no ne jobia. Asamna eba na wakachire ne say wububu kura kofa TV no asi da ba no fa ba hwe abontan woni amana go fie wo aso amimi no kotan firi da ma fa ba si abontan sa wokọ aba wadwene ho anu futufo ma ho kwa ma bonsam tufo. Hallelujah. Amen. Tieni yo ho anu watamfo futu be na anu wadema wo. Second Samuel chapter 30 verse number 4 down. Okay, Sambe. Was that the intent of him be you phone sa da no pay? I didn't know him about what for sa. On kan tell me. Catch me. Na amo ka tell say. Me pa cho anya sa na da we ya na Samson yire. E data no one say one can crunch me. Enti won no me Samson. Data. No to Samson for. Na what data. Hallelujah. Amen. Kai Bible. One can't tell me. One can't tell me. Na amo ka tell me say. Amo ka tell me say. Me pe me nua Absalom aba timer. Me pe me nua ba timer. Na Yonadab ka tell me say. Ada Yonadab ka tell me say. Koda wo mpaso. Afitu bone na hase. Kokoda wo mpaso. Mame. You starting school. Nti uba e boy bi anka ase opel. Nyo ni boy bi ana wo. Na ha de anya ne sa wo, ene wo so pa ne ene obedwan de. Hey. Sa, say we kolo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ponse ma Jesus. Hey, no de be ni. Eniama be na abesi yesu say I want to say we ni me hwe. Eniama be na abesi yesu say I we say one day we ni me hwe. Obetufo. Na waka kire we say abayoa wamfa be ma obejimi. Ndine say wa ye niama bi aye batasa bottom a obesi yesu. Na ya we hwe. Hwe. Yesu sa na ye no. Onka hu. Hallelujah. Amen. Abrante bi timi tu me focus na me say. Se wonu mu wi a wonyi ni ntam.
semeboa yemiensa se tete wona ye ojo bi ye fe no pomo ano ahyepa hallelujah amen tianiyo wowura ye ogira mani ma oka kire me se wonum joto na wi abanyum ubanyini ntam no so ne tintin nyina te sei tianiyo me se futu ponentio wan hwe ye ba bia wo tie no aye no wo be firi ho sister ahampa abona wo ba no mo obi nkeka nsem hu nkyerɛw jire ho bompa ya na awurade be mo aye nkunimdefo hallelujah amen when the two for sister ati wase menu ya ba na ho akɔnɔ dare wo memu kenka bible 2 Samuel chapter 30 verse number 5 papa wase na Yonadab ka kire no se ana Yonadab ka kire ne se koda wo mpa so ne so na patu yare tie kasa bi okan twi kasa patu yare ti se nkontompo yade why this akwayo ana ba mu a wo fie no won padwuma no yehwie fufu a de waduro ade wo mato wadura no a wase awade me no akowura dem bayo bi akwadefo bi a edura de yosope no awura dem wase awade me yare baba akwadefo na bon sama to go shegu na dwem wo hunu adwuma na ne ho ye ne hene bo se ne ho o tin ho se wire ompadwuma hallelujah amen tianiyo me se ho na ofutufo wo se patu yare abra wo ye sambre man no abra wo ye wo hene no oba hima wo te ha maami a wo te ha MP DC president me pa chawo ye nyina wo Ghana ha ana president a me pa chawo owo Gaddafi President Gaddafi Libya president Libya president etimi hwe na manfo wo bedaba nyane na mo twetwere wo kwa no omane ma ya duane di wo ya branch a wo siso a na wa ma wo fie ya dai atenam na wa ma wo ka na wo ya dwuma na wo de tete one man etimi hwe ne man Libya fo ma America fo tata wa mo amana me pa chawo and the Libya fo etia lambe etia watape and the Libya fo huromane wo manya babi ntena afutu boni nti ni patata wo mo amomokum president hallelujah amen anada ayade ehu papa ajadifo udi uda ubaka udwamu nsamo akyere wadamfo de a akyere nkrofo de a yabata wa ma udwa na yede afiri wonsa owade mu nsam wabrabo mu nsam ukobɔ mpa ye mpa adi ye baba ho no na dawa no na na ekɔ odifo se aya sa na ekɔdi adanse o pesa me kan ko na kyerɛ wona die di adanse ne de awurade aya etene na mo nya ya hwintasam sa endia na ayame ya akrisofo a me pa kyɛw ena wo mote platform so bible si gidi mo hwintasam ye de hia ho ne pam ena ampanifo trasimpo eka semo a na enipa de abetra platform so edi fel eka kristosomo ye wa akristomu ye wa ampanifo a ehia bopo edi nkomo esa asem na nya bonte asem ana mewa woni bisa ya mnato woni bisa wei obi betima nya ho wo obi betima nya ho hawo a kristofo a ene kane no en kampanifo trase wo kristosomo a onyankopon fi a ye onyankopon asofo ne wonpanifo a wo trase susu osom no ho se bibi nkoyi a ene se bibi di platform na obetra so panimu no didi natam president no didi natam MP no didi natam osopanimu no didi natam na wa sopa no na wa tere na se ai wana tumofo ufutufo na wan wadamfo na wan kada se wadawro ma me wo nsam na Yonadab ka kire se koda wo mpa so ade
yura na catch and say kwata won paso na petu yare na petu yare na se waja bebehwe wo a na se waja behwe wo a ka kire no se ma me nua taa ma me taa ma me yaduane won nsem ma me ni kwasha na wonya aduane wo manim so na me hunu na me ni no won nsem jama ho adore no onua ba open na ye no basa hallelujah amen me se wana wadamfo wana ofutufo wasi wawura ye nitifo se oye wo bia me pa chawo o kire bone te me kasa kire wiase nyina se onipa wo kire bone no de wo ka kire wo se me yanko bosom so de wo ka kire wo se yanko konfo nchai de wo ka kire se yanko jo ekot hallelujah amen de wo ka kire se wo gisika drink wa ye de wo ka kire wo se me pa chawo chocolate bra de wo ka kire wo se ko pa achacha na kuno na yi na achacha na bra de wo ka kire wo se me pa chawo ko pe wo firi na kuno na fa na bra wo de na ba obenyeska hallelujah amen when you are said japade nyina ye di sika na gini pa nkwa me papa John so acha anya obi mpo na ka se obi kura obi bebre a kombere nka ombere no na so ene bre so ye no awurade ade afre ne boko ayem nyansa sua wasase so ame ho ani abraba amebo cause oyobi a oye memento hallelujah amen missia no sense ade bia wo kire ya biara kasa bia o kan ya biara wudi so a wonam ba bia we free hallelujah amen wa na etufo tienio na opa opa de masaja wo kolo sam no uye kolo pa ngase for de sa ai ukasanya o hallelujah amen wose patuyare kanka babo sama wo ma tosu mi retudi mi ensanche munsia osa ana amno kodaye na oboa pa yare ye ko na wo hene baba hwe no mo amayo agrofo tata mo ko mo dam no muntie oboa pa yare we ye koye te se patakuni adanko agro pataku adanfo ne adanko ana se pataku padanko ache no eti pataku meka ka kira adanko se wawu hallelujah amen odane nane ya pataku akana no atomo no se hallelujah amen oja wadi wasmedia adanko so oyame ma na dwene adanko se media pataku amininu ade owu a wayede okana no tum pataku amininu ade owu a wotimi pagya na aba akokɔ soro kakra ya pataku ana se adanko free wana hane ono okro no mesio ma wani na ho ayesha ni papa tata o me nipa bia timi na adam wasase we so ka Kristo na awiase ade onyame de amame a mani te ho kase se awiase me baaye awurade ma me bamu muda onipa awo bambuo timi ko wani mi ta se sia no abamu abu se sia na wo wera ho e wo sia ni pa wo bitu wo futubone a wo be fa se sia hallelujah amen eju opatu yare ko na opatu yare na wo hene ba hwe no no abra obehwe no ama ka kire wo hene se ana mo ka kire wo hene se ma menua ta ma mna me nchen na omeya tatere mienu wo nsam na mini wo nsam na David suma ma okota ma nchen efie ana David tuma me okota ma nchen wo fie se ko unu ama ofie na ekoye aduane ma no na ta ma ko unu ama ofie ana ko ama ofie ono de na woda ho na ofa amore fotoye ana wo ya de okan ni nyina na oyo tatere wo nanim yanko na wo tie atatere no yanko na woto etie dadea no yanko
na ohie onanim yenko enso wampese wodie enso na wampese obedie na Amon ka se ana Amon ka kire ne nua ne se ma nipa ni nyina mfiri nipa ya wadama anya mo mfiri ahampie kwa banten abayo a go school na no na wo teacher wo ye bema ana wo se fa buku kogu ni dem ma no jibi buku ko jame kwan me notebook di ko jame kwan uduru kwa na no dem wo ya wo dai jaigu kwa na no na se wo chibe se kwa ofie na wampatu anyare anda taw anmra wase ama usiku anyare amo yankoso wose manipa ni nyina mfiradi yanko baba na wonipa ni nyina afi ni ufiradi ana nipa ni nyina mfiradi kwa ya verse 10 wasa na Amon ka kire Tamar se Amon ka kire Tamar se fa aduane bra me piem na meni wo nsam bra asaso ha bra piem wo agoprama no so bra ba bia me dai na meni ni wo nsam ko na Tamar fa tatra wo ye no ana Tamar fa tatra na wo ye no wo de koma wonua Amon pie no ana wo de koma wonua Amon wo pie no mu na wo de rema no se oni no o de ma no se oni no oso ni mu ana wo so no mu na okatire no se bra beda me nchen mia menua na okatire no se daabi menua emrema se na onyo sa Israel mu na onye sa wo Israel mu eni adididwe sam na adibisem ya opesa wo ye die ni oba watena ho firi mra tenten Kristo nte wote ho wo pompa ye sebe ma be ye ho ade awaro wo nhwe ye oba ba bi wo wa ye ponsam oba ba be data wo bre wase enadodo a wo de atena wo nyina da ama woni ma gu ase na Kristo soma se pompa ye nkosoro hallelujah amen tieni yo emra ba se na wonya ajibisem se wo Israel mu yakoso 2 Samuel chapter 13 verse 13 osa na medie ehimpo na mede ma wohoro yi be na anukwase bi etese de huru se aba se wan trase ma ba ma ye ho ade na aba yo obi tata wo na okoda me pa che wo ku wani mo se ehimpo na wa se wa brapo hallelujah amen ahe na mede ma ne wo ase ba kro yakoso na wodie obense Israel mu agimi wodie obense Israel mu agimi fo ni bi na afi ene wahene nkokasa afi wo pame a ene wahene nkokasa na onfa me nkame ho enti bema bi dada wa ka kire se kome ma me ne me papa ho uko na se manyina omba ka kire ho na waye me ho ade hallelujah amen keka bible nanso wampese wotie no na enam se ne ho yade nsi no nti anam se na ne ho de se no nti obre na se ne dai se ho bonen wanu futufo ayede no wura anya sanya nsa we me pa cha na nadamfo nti na me tu din se wane wadamfo hallelujah amen ahine ngum edin kai etidumienu enimu ayensia ya hwa sembi ho wane wadamfo Jonadab na data no wona de ko wo mu Jezebel data ne kru ama ne si obi abokum no ono so benya wowo ensem amene mo kan na ensem ntie ne ye obi nim ta awurade be frɛ hallelujah amen ana wutie me abia obaba biam no na me ne ho na awurade afrɛ me abi so ye be hia mo biam na wo so wutie me no na awurade ayede afrɛ wo na de ye kan bia wonti biam sabre wajuma nyina ayede asi abra wotie se ti awurade asam so we na wiase japade anya na so wo kra emfa so be na obenya sister wodidi am obi ni wa so ma wotiri mo nya di ne se nipa ye nse he wiase japade kumase fie ankra fie sunyai fie agora fie efie awodo ankrofo asie obi kura si fie saa onim ne fie na no obi sunya ba bi na efie bi wa Africa tachie na haye hallelujah amen ani abruburo omna ha fie no omuntu alabe omuntu awatabe omuntu adanka eso omutim eso dasani nya ba bi na
Christopher. Mumaya wuni pamabo. Wuni ya mwchire no abuano. Na onyankopon no aye wunu ya no watewo nkyane ne onyankopon. Yesu aye wunu ya watewo nkyane aye Yesu Kristo. Si obi do nyame na watane ne a oye trofo. Owura ya na oba no. Sense ne wo to oba no a. Awa na brapo mu a pese na brapo se ne ya anka wo mmra na se atesa. The Bible say enam pone owura ye enti no oba de dua pa man so aye de ekokum no. Na de man ba sa ne se owura bi afa ne David no. Sa owura David okum widi afa ne yire. Aware. Ezensanti onyankopon ka che David se bone awaya no me de acha wo nanso ankranta mpa wo fie da. Mame bone akatua no wo onyankopon anu machede ne tankwa. Donipa wache. Donipa. Yade etene. Tia futu papa. Afutu ade onipa ko nkwagiem. Tisa afutu papa. Shini apostle di 2 me no. Ano na mede na me wiase. Hallelujah. Amen. Ewade man baby pantana. Hallelujah. Amen. Wotre nini? Ni wo ye sonko. Hallelujah. Amen. Share. Sister, ajuma no aye nsa no. Papa no ayakubu akonta kyerɛ no no. Wonye obi ohwe obi animo. Pacha wonya mfantini o. Wonya santini o. Wonya sonani o. Wonya duanani o. Wonya adakoni o. Share. Me pacha wo. Ya frɛ me papa bushia. So bi ade etene a ona bɛkɔ ne nkyɛn. Papa kika Bible me ko. Ahemfo ma edikan etidi mienu nkyemu edikan. O ka san bai. Nkyemu ye nsia. O san. Na wɔhene Rehabiam ne empanimfo a na ja Solomon da so te ase na wɔye na futufo no to agina sɛ. Ɛfo bɛ na mutumi. Ɛfo bɛ na mutumi. Ana mede mabua oman. Na me fa mo oman. Na wɔka kyerɛ no sɛ. Ana ɔno nka kyerɛ ne sɛ. Sɛ ɛnɛ woyɛ akoa. Sɛ woyɛ dɛ. Wɔse sɛ ɛnɛ woyɛ akoa. Ɛnɛ woyɛ akoa. Ɛma oman. Ama oman. Na wo som wɔn a wɔbua wɔn. Na wo som wɔn a obua wɔn. Na wo ka asɛmpa. Na wo ka asɛmpa. Ɛne wo bɛyɛ akoa na nyinaa. Hallelujah. Amen. Ɔwɔ futu a ɔmɛde ma no. Bɛyɛ nkoa na nyinaa. Wo ka asɛmpa kyerɛ de bɛyɛ nkoa da nyinaa. We de ayɛ futu papa. Ana mɛboa. Ka kwaso ɛ. Ɛne wo gya mpanimfoɔ ntoaso no. Na ɔka kyerɛ no sɛ. Sɛ ɛnɛ woyɛ akoa ma ɔman nyinaa wo som wɔn. Na wo bua wɔn na wo ka wɔn asɛmpa. Ɛne wo bɛyɛ wo nkoa na nyinaa. Yankɔ. Ɛne wo gya mpanimfoɔ wo tu no no. Na wɔne mmɔfra a wɔne wɔn nyine yɛ a wɔyɛ na futufoɔ no kotu agyina. Asuadeɛ bi wɔ ha. Ana agya mɛboa. Wɔse ɔgyae futuo no a mpanimfoɔ no tu no afutu papa no wamfa. Afutu papa no wamfa. Afutu papa no wamfa. Afutu papa no wamfa. Hallelujah. Amen. Ha. Eti esi president ya. Na yesi na futufoɔ. Council of State. Na ɔmo yɛ dɛ. Tunofo. Kɔsɔ no nko ade na dwe yɛ ade na nyɛ dɛ. Enye yie. Ɛni ti na esi sɔfo ana wa pa mpanimfoɔ ayɛ dɛ. Aka no ho. Hallelujah. Amen. Mese hwan no wadamfo hwan no futufoɔ. Ka Bible. Verse 8. West. Na wo gya mpanimfoɔ wo tu no no. Na wɔne mmɔfra a wɔne wɔn nyine yɛ a wɔyɛ na futufoɔ no kotu agyina. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ. Na wɔne mmɔfra bi a wɔnyinyini yɛ. Ɔmo adwene mu nya nnɔɔyɛ. Adwuma no nya nkwadaa adwuma o. Ɛnyɛ mmɔfra dwentire. Hallelujah. Amen. Ɔne mmɔfra bi a ɔnyinyini yɛ. Wɔyɛ na futufoɔ kotu agyina. Wɔyɛ na futufoɔ kotu agyina. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ. Ana wɔka kyerɛ wɔn sɛ. Ɛfoɔ bɛn na mo nso mutu. Ɛfoɔ bɛn na mo nso mubɛtumi. Na yɛde ɛboa ɔman yi a ɔbɛka kyerɛ ne sɛ. Na ɛtumi de ayade a ɛbɛtumi aboa ɔman yi a ɔman yi bɛtumi ayɛ nkɔsoɔ. Sɛ yi kɔnnua a wɔagya de to yɛn kɔn soɔ no. Sɛ kɔnnua a wɔagya de to yɛn kɔn so no. Na ɛma no nyɛ harimayɛ no. Yi ma no nyɛ harimayɛ. Kɔso ɛ
na mofra won no nyine ne ka kire no se amofra no nyine ne ka se ne ka kire o man yi a ka se ne ka kire o man obe ka kire won se waja ma ye konua ye duru na waja ma ye konua ye duru na wo de ye no hare ma yen oh another wonu aba gidi pani dia obi bodwa ma ya ma yentu no amra no mu hallelujah amen wonu aba president wa Ghana dia another obi bokro no ama ye nche no hallelujah amen wonu aba MP dia oh ane kromia adewe na ya ma yen anya sa na te amra bia ya ba amra bia ma yen ntwam no obi anya de opi obi ade da ha obi nkofa hallelujah amen tiadio wose makonua na nya haremayan na waja ma konua na yeduru ejena asofo bebre epese nkonua ye harema asarema no enti obo dwamaya na wutim obo kro no na wutim wuyin sai gu na wutim wuye ne brefo na wutim wota obi kro wo na wutim wuye pese menkum nya na wutim wuye ne brefo na wutim no asaka che se emransem dudie eyapam dadam na emransem duni ho a pachewo emransem duni ho a ka obi sia obata ko twa wutim firi so me pacha o jeje awate adwamu piemu awate adwamu wogira emransem du so ana bu obi atan se wakọ wi ankuruma nya wo dia eti ade wutum mfia mienu hallelujah amen eti wo de yikonua ne firi ya nso na waja ma konua ne yeduru na waja de no ma konua ne mo yeduru na wo de ye no harema ye no se na ka kire won me kokromoto sesene maja asene sa me kokromoto mpo esece maja asene twitwa wo papa mpoa afutu bone ho na etufo obi obedi ni papa de no ni papa nhihye ya awaye no onnane no no won kase won de wo tumi kura che ne papa kababu mame na afei maja de konua dudu soamo bi soamo na ejebedo probi amini hono e pa chawo mo ba be digiri asare so awa agora shiadam no zedia ya de afutuo ana nsanka ye pampa ba ye prichitra safuma na nsana ya bompaye what you say enti muntie mon pani amene mo ha muntie ka babo mame ayemfo edi kantini me ntie mudu ba ko ne aduru o say na afei maja de konua dudu na so amo bi na so amo na me de meto mo konua ne so enti ade ya me dasa senior apostle John so echa asmedia mabaya senior apostle a gidi asade ne na mra no Yakobon asade de me na da na sampo me moja mpo gu na gidi ye yi a praise God hallelujah amen someone senior apostle kan da bia we shouldn't be Daniel, me pesa me kachira wona dai. Sheye, no anya wo braso. Sheye, no wa ma wo mne so. Sheye, na wan tie afutu bonensem. Na tie Kristo asem. Onyankopon amra da so ye djuma. Asofo a chirechira asem ransem do agu no. Omo watem wo awurade ani mo mansakra o madua. Kede kora chira mo ndai. Onyankopon sam ya ba ko pawo de ya kire na ya dai na ya kire ka babo ni mfa wose maja di mpire na hwe mo na me de anyanya nkire na be hwe me de anyanya nkire she de ye ne ma na bo mu a me de enkwada la futu o me de tu papa no se won kan se ni po no o mo hia ne se se ne papa de empire na hwe wo mo wadi o mo nya nche na abekeka wo na o ka se mo ya benya hena di anyanya nche enti obi o wa adu abato tamu wo hujira sempia so a ensem obeka bia na ni on kan se mo mankoso akwara ketu akwara no odidi o president jachem how tiadio ye nyina ye Ghana ha
Yɛtiri akoso. I'm not a politician. But I'm too amofo. So I'm kasa ahonya de. Emre nyam. Kasa ntiri wamo. Kasa konkwagem. Kwasa enipa koma dane no ho. Epo bra papa. Kababo. 1 Kings 12:12. Yes. Na Yerobiam ne omanu nyina ba Yerobiam nchen de etoso miensa no. Yes. Sade wohene kan yese. Sade wohene kan yese. Ede etoso miensa no. Ede etoso miensa. Monsa amra me nchen. Monsa amra me nchen biom. Na ohene de asemdenden bu oman no. Ohene de asemdenden bu oman no. Na oja ampanimfo no fo otu no. Na ampanimfo futu papa bia otu ti se na jon so chao. Etu ye fo pa. Echeche papa na ye de bi kire mu. Sebo antie na mu tie nkwala bia futu a. Pa cha mo bayira. Mobaira ha so woni obi na tie kura obi timi tu afutu bone na osoma sesa osum ne fie no onsom wada se onsom ono ma me na tie a osoma sesa osum no onsom batu ma me adamfo de a ene makura na abaso ogikogya no kwai uko ma me adamfo fie a no akosom kama batu mo ma me no ankasa de onsom no patawo anya afutu papa o wadamfo no hwan me say masem ni din say wadamfo no hwan no futufo me de me futufo ni Kristo hallelujah amen ka bible ayen fo me di kan tiri me nche mo edudu na ya no wato bible no ne ekọ nche me du me ensa o say na ohene di asemden di bo oman no ohene di asemden di be bua oman no na woja mpanimfo fo otu no no ani woja mpanimfo fo otu no no na ka kire won se de mofa no tu wonfo ana amofo na futu na owura no be ekotie ye se maja man konua yeduru maja man konua yeduru na me de metum konua so me de metum konua no so maja di mpre na hwe mu na me de de nyanya nche na be hwe mu me de nyanya nche na be hwe mu na ohene no ntie oman no nyanya nche wo bia na wonim nyanya nche scorpion wan ka brofo a omonte so mo yetwifo hallelujah amen scorpion de wakawa na wusu no asiasi wansamansi kababo verse 15 yes na wahina ntie oman no efi se awurade na wodane no saa hallelujah amen so wan show we ya onyankopon be yu amade amfra edu onyame onkonkro de amawo no hweye na awurade hu mobo na onkonkro ni timenya atwuma ama obi data abaywa obi data se amba me no bojamaya mawaro wo bojamaya nsa no aware wo wanware wo adwama no wadi ka ba na nya ho ade no awurade wo ho asem bisa o ka say better sa hallelujah amen kababu Proverbs 22:24 o say ene obere mabufa fo mo yonko wase obere ma wa dan bufufa fo mo ne mfa yonko obere ma bufufa fo ede ne mfa yonko na ene obere ma ni bire fo mo obere ma bi oyo ni bire fo he ne wa na mo na won sia na akwan na on sa ni pa obetu ofutu pone na obesira na akwan otumfo nyankopon ho me ne mo nyina mobo ensampa ene o me ate na agora asafu mu nei ka se chia wi ase nyina se ni pa biara se wadam fo fam ye bible se adamfo sire wonua nanso so anye adamfo ni mika 7:2 anye adamfo ni wo yira odakokom na wewa no me pa cha wo na adamfo de onua de sisie no ade osisie awurade nka me no mienu adanse cha butu akodo mbrebre boafo no agifo yankopon osema gu akro wo chechekuja sabo of yankopon de ani adaje no no ene ene akwa yankopon so me ade sidie obon